to me kase ni nti ene den so ebegu asem no ho den ene wunhyira enta ensem yachi eda wase o Yesu din mu amen amen yo ebe Nyankopon asese Nyankopon ahuye mobobio na onam na asem so ebe kasa kire yen adisua no aye egusu aye to aso na megidie se mo amoti a chane de monya ne ma bebre no afra adisua yi mu efa Onyankopon atemuo adwa no anim se bade tena se obu wi ase atan a enwoma hodo bi a bepie mu Onyankopon anim yesua ehunu enkwa enwoma se Nyankopon enwoma bi efa ne nkwa nwoma a otwere atan ne fo nyina din ewo mu ana fa yehunu book of remembrance no so se Onyankopon so enwoma bi woni nkyai a atan ne fo yonyuma nyina papa bi a eye bia nso no eno nso ko book no abanefo de omo ye bia de ne enkosa enwoma no mu yasa esu yehunu se yewo Sinner's book eye abanefo nso nwoma boni bia obi a ni wiase ase bia ne de eno nso Nyankopon so e record wasa book no ene yehunu judgment books atemu enwoma onne wade behwemu na wabu adasama nyina nso atan de wewe nyina no daachi bia ne beko Nyankopon anim ama Nyankopon nso abu ya atan awo yonyuma ho ye ba ko bu ye ho akonta a kire awurade de obi aye bia na wonya dwene se papo boni o daachi bia na ho asem ebepie na anumu ne yehu ne se awurade atemuo no enichemu wo mu Onyankopon emfa asem ba akopɛ ne bebu nipa nyina atan se asem ba akopɛ no wa na nyame begina so se bi Onyankopon begina asempa no so Kristo asempa odi be wi ase no so ɛna obegina so abu wi ase atan yehu se da bi ndesa atemuo mu nchichemu wo ho ɛno so yehunu judgmental divisions na last week no ye kasafa division 1 ho yehunu se won konfo bi a Awurade dia asempa ne bebu wo mo atan gospel no ye ka asempa ne mu bai pa yi pa no so gospel believers wo mo Nyankopon begina ensam a Awurade Yesu Kristo be wi aso be kan ye di asomafo no lesoma wo mo bibi o mo kan ye bia no obegina so na obu nipa atan gospel no asempa no ode bebu ni mo atan won fa mu o mo akan wi ase o mo anti asempa no won fa mu o mo atan ena ye wo mo so de emra Mose mmara ne nyina a efiri A to Z woni ba okura mfiri mu ode bebu wo mu nyina nso atan bi Nyankopon ne na no kaaye mo nso wo ho ene wo agyanam nso atemuo omo nso a efiri Adam so ebesi agapani Abraham so nso omo nso atemuo ho ene ehun nkofo bi nso wo mo anti Nyankopon ansam ansa na wo mu ewuo gospel no wo mo ante mmara mu nsam mo ante agyanam abere so nso nsam ahodo wo nyina na wo mo ante bi no mu wuye womo nso womo atemuo ebi no nyankwa na ebi wo nso womo nyankwa Awurade begina onu ankasa ni nimdie ene emre bi a ene na wona semu a enso bi a wo womo nkyɛn na nso womo hwɛ Bible mu na womo di so womo mutimi di so no nso ana womo dimi de saa nsɛm na ɛyɛ adwuma no Onyankopon nso wo kwa befa so bebu womo atan na ye to aso na ɛna no sɛ ye ka Nyankopon atemuo asɛm dia na bi hia bebree sɛ Nyankopon asɛm nso ye kɔso ahwehwɛ mu bebree bisa ye ne ati wi ase de nia daache ebe ko Nyankopon anim ama Nyankopon abu ya atan na sɛ Nyankopon de nasam ne bebu ya atan de a no Nyankopon de ne mma ne bebu ya atan de a ɛna na wɔsɛ di kan hunu emra no de emra hyɛfo no de wɔ hyɛ mmara nti ne masɛm ne tene sɛ our law maker ɛne yɛpɛ sɛ our law maker yɛ mmara hyɛfo ɛne yɛpɛ sɛ yɛka ne ho asɛm emra de ɔhyɛ mmara ana de wɔyɛ mmara ene pesa ne ye kan wo asem na fi etimi boae ne ye ko Nyankopon atemu animu a ne hu se Nyankopon asem obegina so abu ya atan no nsem bi efu Nyankopon no anche ne baaye enye nipa bi oti wi ase ya wanya tumi bi ana nipa bu no na sem bi na Awurade begina so abu ya atan Nyankopon enye nipa bi animu asem so emu nipa fo ana emu nipa bem ni mo obegina na animu asem kronkron so ena abu nipa efo enu nti ye kan ne enti ase na bi ebu bi amase emmara kura no ene de eben emmara no kura ne de wo he minim sa de sua no ebekoso a ayi ni nyina adi Awurade asem ene ye mmara ye ka emmara de ya ne ye ka Onyankopon asem na munim se ye wo agyanam emmara ama anasa mitwaniti ade a Awurade asem ene ye mmara eni agyanam mmara o Mose emmara o Kristo emmara o ni nyina ye Nyankopon asem
meti so bi wo say agyanom omo atemu no Nyankopɔn de bu wo mo no Awurade begina ensam we ba wo mo nkyɛn no so ndi agyanom mmra o ɛna Mose mmra o Kristo mmra o ni nyinaa Nyankopɔn asɛm ndi mmra bia no Nyankopɔn ahyɛ bia no ɛyɛ n'asɛm a nanso ɛnyɛ Awurade asɛm nyinaa na ɛyɛ mmra nyɛ Awurade asɛm nyinaa na ɛyɛ mmra me nso ya mebo ɛbɛhwɛ difference ɛwɔ saa enima mienu entam later deɛ me kan sɛ Onyankopɔn mmra bi Nyankopɔn ahyɛ bia no ɛyɛ n'asɛm a mmra bia Nyankopɔn asɛm sɛ na nemum ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm nyinaa nso ɛna ɛyɛ mmra yɛwɔ divine laws hɔ ɛna yɛwɔ secular laws yɛwɔ huhu mu mmra ɛwɔ hɔ ɛna yɛwɔ honam mu nso mmra Nyankopɔn asɛm biara deɛ wo a wobɛbu so biara no wato Nyankopɔn mmra Awurade bɛsɛe yɛkenkan odiyifoɔ Isaiah nwoma no a Isaiah chapter 128 wɔse na ɔbɛdwerɛ mmaratofoɔ ɛne nebɔyɛfoɔ prɛko na wɔn a wogya Awurade no bɛhye saa na Awurade aka nti obi biara Awurade asɛm a yɛ ne mmra Awurade nhyehyɛ Awurade Nyankopɔn anumu asɛm yɛmfa anya dwuma biara ne yɛbɛfa kwamofoɔ biara so abɔ yɛ berɛ biara no wɔ so wɔbɛdwerɛ mmaratofoɔ nyinaa ne abɔnefoɔ nyinaa prɛko wɔ se mmaratofoɔ ne abɔnefoɔ wɔn Awurade mmra wɔ wɔn nkyɛn na wɔn toyɛ nkurɔfoɔ bi nso Nyankopɔn mmra ne wɔn nkyɛn nanso deɛ wɔn nim sɛ yɛ bɔne na wɔn yɛɛyɛ wɔn a Nyankopɔn asɛmpa bɛto wɔn na wɔn amfa asɛmpa no anya dwuma nyinaa Awurade sɛ wɔbɛbɔ mu wɔbɛsɛ wɔn nyinaa prɛko ɛni obi a wɔagye Nyankopɔn obiara nso no wɔso saa nipa no Nyankopɔn de ogya ɛbɛhyɛ no nti ɛnɛ yɛne yɛti asɛm nyinaa yɛhu sɛ asɛm kɛseɛ bi da hɔ ɛretwɛn yɛbɛkɔ Nyankopɔn anim ama Nyankopɔn bu yɛ atɛn sɛ yɛte asɛm papa no ne yɛgyidiyɛ anaa yɛanye anie yɛbɔ yɛ berɛ biara sɛdeɛ yɛpɛ biara no deɛ atamuo mu no yɛmu biara ne hɔ a yɛbɛnya ɛkwan bi adwane anaa yɛbɛfa yɛn ho adie mmerɛ yɛate Nyankopɔn asɛm no deɛ ɛno yie biara ɛni hɔ ma yɛn ɛni yɛka Nyankopɔn mmaradeɛ a sɛ wobɛ sɛ bi a wofa no simple deɛ a anaa wopɛ no simple meaning koraa deɛ ɛno ne divine will kyerɛ sɛ Nyankopɔn apɛdeɛ nti yɛka Nyankopɔn mmaradeɛ ne yɛka kɔ Nyankopɔn napɛdeɛ anaasɛ the principles set out in the Bible nhyehyɛ biribi a Bible na yɛhyɛ biara no ɛne yɛka no sɛ Onyankopɔn mmara anaa divine will nti Onyankopɔn no ankasa no napɛdeɛ nyinaa no ɛwɔ twerɛ kronkron mu nti Greek ni bɛfrɛ no monos kyerɛ sɛ mmara Onyankopɔn mmara biara watintim biara no ɛyɛ n'asɛm a nti mmara oka mmara ɛyɛ nhyehyɛ bi a ɛda hɔ ma Nyankopɔn akyidifoɔ Onyankopɔn akyidifoɔ biara na obi Nyankopɔn akyi Nyankopɔn asuafoɔ nyinaa deɛ wɔsɛ yɛdi Nyankopɔn ne mmara so agya no mmara o Kristo mmara o Mose mmara o sɛ Nyankopɔn asɛm no ntwa mu nko a adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛtumi de saa asɛm no ɛyɛ adwuma nti obi na ɛka sɛ a law is said to be a rule laid down for the disciples of God ɛno nti yɛni kan ho sɛ mmara yɛka mmara deɛ a ne yɛka binding or enforceable rule ɛnhyɛ bi a ɛda hɔ a onipa biara ntumi enyi ho emfire ho ana ɛnhyɛ bi a ɛtekyere yɛn ɛne yɛfɛ ne sɛ mmara ne wɔyɛ deɛ ne a yɛwɔ honam mu mmara ɛne yɛwɔ honam mu nso mmara na yɛnhwɛ ɛyɛ bususam sɛ obi bɛka sɛ Bible no onipa na twerɛ yɛ kɔsɛ Nyankopɔn asɛm no yɛka sɛ ɛyɛ Nyankopɔn asɛm biara no ɛyɛ mmara bi Nyankopɔn asɛm na ɛyɛ bususam paa yie sɛ obi ti wi ase no bɛka sɛ twerɛ kronkron ɛyɛ Bible koraa na mɔni abira mudi akyire koraa enipa nye nipa na twerɛ yɛ hu paa yie paa ɛyampa Ghana constitution so nipa na twerɛ yɛ na no sɛ ubusu a hɔ na abɛhunu sɛ ɛnyɛ wɔn ma twerɛ ne dia na ɛyɛ ɔman ne dia amane a wɔn bɛtum no wɔn abɛhunu saa na Nyankopɔn asɛm so ɛteɛ obia sɛ yɛbu Nyankopɔn asɛm so ni amfa Nyankopɔn asɛm anya dwuma atemu da ne bɛhunu sɛ saa nkurɔfoɔ wɔn twerɛ Bible no na ɛnyɛ wɔn dia wɔn deɛ wɔn yɛ ho adansefoɔ kwa Awurade kan na wɔn twerɛ yɛ edunia bi a wote wi ase a wɔfa na sɛ Bible no Nyankopɔn ɛyɛ nipa na twerɛ yɛ no fati ase sɛ Ghana constitution nipa na twerɛ yɛ
na so ne eno etimi na so mani pantimi kwa fiase enam so emani pa kro etimi ekum bi no wi ase ama ne yiye na Onyankopɔn asɛm so ofa na sɛ Onyankopɔn nipa na twere Azia wo nipa Jeremia o nipa Mose o nipa na o nipa na twere ya atemu da no ya hɔ ne yebehunu sɛ Onyankopɔn na kan na ɔmo twere constitution nipa na twere na so ya cross bi ya ni mu a ɛbɔ ɔmo twere no ho bai sɛ ɔmo twere no deɛ ɔmo deɛ bi ahyɛ sɛ ɔmo deɛ mara ntimi ni wɔ ɔmo woto mara no a mara no bedi awurade asɛm nso no Onyankopɔn enam enkomhyɛfo ne nipa bi ne so na twere yɛ deɛ no korɛ nanso sɛ nipa na twere yɛ no enyame asɛm a na yɛnhwɛ wonka Onyankopɔn asɛm a Isaiah nwoma no a Isaiah chapter 33 verse 22 yɛnhwɛ de awurade asɛm ka ɔse na awurade ene yɛ ntemmufoɔ awurade ene yɛ mmarahyɛfoɔ awurade ene yɛ hene ɔno na ɔbɛgye yɛ nkwa asɛm no ni o awurade ɔno ne yɛ ntemmufoɔ wɔne ne yɛ mmarahyɛfoɔ wɔne ne yɛ hene hwan ne wo hene hwan na yɛ ntemmufoɔ na hwan na yɛ wo mmarahyɛfoɔ hwan na ahyɛ mmara ma wo ɛna me kan sɛ awurade na yɛ mmarahyɛfoɔ awurade ɔno na yɛ mmarahyɛfoɔ o mmara ti Onyankopɔn na wotumi sɛ Onyankopɔn nko a na wotumi sɛ wɔhyɛ mmara anaa wɔyɛ mmara deɛ kan sɛ ɛnyɛ ɔne obi ɛna ɛyɛ mmara a wɔ Bible mu nyinaa no a wɔde maa agyanom wɔde maa Moses ɛbaa Kristo abere so nyinaa no Onyankopɔn ɛnyɛ wɔne obi na ɛyɛ saa mmara no dabi Onyankopɔn nyɛ obi na ɛyɛ saa mmara no na nyɛ obi no so ɛnyɛ obi na maa na ɛnyɛ obi na maa na adwene wɔne obi nto agyina mmara bia Onyankopɔn pɛ bia na wɔhyɛ na obi ne ho kwan sɛ ɔkɔhyɛn no saa na wɔhyɛ saa mmara wei yɛ kan sɛ Onyankopɔn ɔno ɔwɔ ho kwan sɛ ɔde bibia ɔpɛ bia yɛ mmara ma nipa na obi ne wia sɛ ɔsɔ ɔkɔhyɛn no Onyankopɔn de sɛ bia nka mɛka sɛ bia efie wura na ɔkɔ ha ne dan na wɔn ohunu efie hɔ mmara na wɔn ohunu sɛ efie ase deɛ ɛbɔ 10 pm a anadwo no bibia ne deɛ ɛwɔ sɛ meto gate mu ndu bia na saa time no ɔno wɔhyɛ mmara no wɔhyɛ mmara no ase obetimi ada 11 but wo deɛ ɛyɛ wo mmara ɛsɛ ubusuo udi soɔ so ɔbɛsɛ ɔtena fie hɔ deɛ a saa na obi abie n'adwuma obetimi de mmara bebree na deɛ mɛsɛ mɛtwa adwene nsusuo no sɛ Onyankopɔn a yɛka ne ho asɛm no wɔn na ɛhyɛ mmara na ɛba sɛ Onyankopɔn ɛhyɛ mmara a obiara ne ho kwan sɛ Onyankopɔn asuafoɔ yɛbɛyi yɛn ho afiri ho na deɛ meka bio ne sɛ Awurade na ɛhyɛ mmara na ɔna yɛ mmara deɛ a na tete mmere mu ka Genesis chapter 9 1-4 na Onyankopɔn ɛma ho kwan sɛ animal bia aboa bia owi ase bia sɛ ɛyɛ nsuom nam ɛyɛ environment bia ntu ewiemu ɛnoma ahodoɔ ɛne ɛmoadom ahodoɔ a wɔasase so ewura mu ne fie aboa nyinaa no yɛbɛtumi awe bia so Onyankopɔn ma nipa ho kwan ya na so obi ti wi ase na saa mmara ka sɛ okay Mose Onyankopɔn ama mo kwan sɛ betumi awe nam bia bedi a ɛne mo nwen kotere mo nwen sanko bi ɛne nkanka bi nyinaa nka ho a ɛyɛ Awurade na wabu nanim tia ɛyɛ Awurade na nipa no emfa obuo ma no na obi a ɔde obuo ma Awurade bia no ɔbɛka na no wato no sɛ Awurade asɛm a sɛ Onyankopɔn ɛhyɛ Onyankopɔn deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ mmara Onyankopɔn deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ mmara na sɛ Onyankopɔn ma kwan sɛ wobɛtumi awe nam bia bidi a na memete wɔ na sɛ obi wi nam bia ɔpɛ bia me ne hwan na mekɔbu na me ne hwan na mekɔbu no fɔ ana me ne hwan na mekɔkasa tia no ɛba saa deɛ na makɔyɛ otimo me nso na mede mo kɔgyina sɛ me ne Onyankopɔn ɛsɛ Onyankopɔn no obi a ntu agyina na ɔde saa mmara no baayɛ Onyankopɔn anya adwene bia mfiri obiara nkyɛn na ɔhyɛ saa mmara no Onyankopɔn ɔho kwan sɛ ɔhyɛ wɔn ara ne mmara ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ nipa sɛ tete mmere mu afei ɔma kwan ma nipa tumi ware wɔn ara ne nua so obi betumi aware wɔn ara ne nua ba ana ne nua bɛɛma ama na yɛ yie no Adam no mabrɛ so nyinaa bɛsi agya no mabrɛ so no na ɛnyɛ mfomsoɔ na ɛnyɛ bɔne a adan na Onyankopɔn korɔ no ara sɛ afei deɛ ɛyɛ bɔne a Awurade Nyankopɔn wɔyɛ deɛ ɔno ara ɔpɛ wontumi mu obi nimtia sɛ adan na waware ne nua ba na saa nimtia buo na wobɛbu obo no hwan na ma wɔ saa kwan no hwan na ma wɔ kwan sɛ
fa ho ye fa busa nipa no fo so waware ni nua ba ndi obekọ oseye mu Abraham wo soma amya kware eyire ama Jacob no so nko na busu na ja fie no okware eba ama ne ba Isaac no wo so nko na busu mu na ja fie no nko ware abusua ware na so Nyankopɔn ni no anya bone Sara wo so na ja ba ne Sara enso ware no ba na mmere bi ba ya Nyankopɔn se afedi watwam na Nyankopɔn atwam di a wo ne ho na bebu onipa ni mutia Onyankopɔn atwam a menim sɛ ye kwaso no ye bɛhwe bebre sɛ ne so no Onyankopɔn atwam kura na sɛ akwan da ho bi sɛ ye aka ma sɛ bebre nu ware wo mo so wa manom bebre nu ware wo mo fa manom na menim sɛ ye bɛhwe fu gospel no mu sɛ gospel no ma kwan sɛ obi betimi ya ware wo no ane wo fa ba eno sɛ ɛyɛ busua wade dia ana sɛ ya busua wade dia sɛ ne obi a waye bia bɛfa ne ho adi na sɛ busua wade dia ɛna na asɛm kɛse da hɔ ɛtwɛn binom na menim sɛ busua ne yɛ ndobi angoso no wontie ne yie dia me twa adwene nso wɔ ne sɛ Onyankopɔn ɔno nko na ɔwɔtumi sɛ wɔhyɛ mmara Onyankopɔn nko na ɔwɔtumi sɛ ɔma nipa ɛkwan ɛwɔ na brabɔ ho ade baako a ɛwɔ sɛ yɛtumi twe adwene nyinaa nso pa kɛseɛ ne sɛ yɛsɛ Awurade asɛm ɛna yɛ mmara na sɛ Onyankopɔn asɛm ɛna yɛ mmara deɛ a ɛne ne wɔn sɛ yɛde yɛn ho bɛto Nyankopɔn asɛm so na ɛbɛyɛ mfomso bebree sɛ titimire mu no no wasuafoɔ ɛne mo wasuafoɔ hyia a wɔahwɛ akyinye bɛba wɔn ntam sɛ mo de mo sɛ mutumi nyinam biara bi mo wasuafoɔ sɛ da bi yɛde ntumi nyinam biara bi bada sɛ Nyankopɔn ebu atan deɛ a obobu no wasuafoɔ no fo because ɛmra ne timi nyinam bie yɛtimi de nyinam bie ebia no saa mra na yɛ de bɛn atwam ɛne saa mra ne nyatwam di a obia ne ho kwae sɛ afei de ɔno bɛyɛ de ɔno ankasa wɔpɛ bie wo Bomo sa samra ni entwemu dia samra ni entwemu nko ade na ubu obi fo a ɛyɛ ɛfobu a Nyankopɔn anim no ɛyɛ mfomoso wo ka Nyankopɔn asɛm a die wade pɔ bia no ɛna ɔde yɛ mmara sɛ ɛnyɛ mmara no a Nyankopɔn bɛhyɛ a ankanya die bi obetumi aka sɛ bi kura na obi da a wayɛ bɔne Nyankopɔn ka sɛ Nyankopɔn sɛ ɛyɛ bɔne nti ɛna ma obi a wanya wo yere wone ne da a ɛyɛ bɔne Onyankopɔn na ɛna yɛ mmara no makas de Onyankopɔn pɛ bia so no ɛna ɔde yɛ mmara ɛne sɛ yɛne Onyankopɔn nam a Awurade asɛm de Awurade efiri ne nkyɛn ba bia no ɛna wɔsɛ Kristofo yɛtwe adwene so na si antwe adwene nso Onyankopɔn ɔka Onyankopɔn asɛm Romanfoɔ nwoma no Romans chapter 7 verse 7 yɛn ka kakra bi ne yɛhwɛ de Awurade asɛm ɛka wɔsɛ afei yɛbɛka sɛ mmara no ɛyɛ bɔne anaa da bi da Nemo sɛ mmara no sɛ ɛnyɛ mmara no nti a anka menim bɔne na sɛ mmara no anka sɛ ɛmɛwani mmara deɛ a anka menim akɔ no Awurade asɛm nie sɛ nyɛ Nyankopɔn ɛna aka sɛ obi ɛnware yɛ na ne wɔbaa bi a ɛnyɛ wɔ yere da a ɛyɛ bɔne a anka nyɛ bɔne anka saa ne ma no anka nyɛ bɔne nemo Nyankopɔn na ama yɛ bɔne ɛnde Onyankopɔn nko a ne wɔtumi sɛ wɔhyɛ mmara na Onyankopɔn kwa ne wotumi so wɔyɛ amendment nso wɔ mmara no ho obiara ne wotumi sɛ Nyankopɔn so mmara a ɔbɛyɛ hyɛ nipa betimi ansa no Awurade nko na ɔyɛ mmara no Awurade nko na ɛyɛ mmara no ɛni nti ɔno nko so na wotumi sɛ ɔyɛ mmara no Nyankopɔn sɛ ma hodoɔ a Bible mu nyinaa efiri Genesis ekosi Revelation ensakra hodoɔ bi aba mu bia na Onyankopɔn nko na wotumi sɛ mmara no wɔyɛ no ohu kwae sɛ otumi ayiri mu yɛnyɛ no nso Nyankopɔn otumi sɛ mmara no wɔhyɛ no eduru na bi a otumi yiri ma mmara no mu yɛ den otumi sɛ mmara no nso mmara koro no otumi agu mu otumi sɛ mmara koro otumi abɔle sɛ no na sɛ oyi mmara no koro afiri wɔ sɛ afei mmara no koro no afei de mayi afiri wɔ ɛna otumi wɔn kwae sɛ ɔma mmara no koro so tena wɔ afei bɔ efiri adanom abrɛ so kosi ewiase awieyɛ otumi sɛ obi saa yɛ sɛ saa mmara wɔ die ɛntena wa nkosi wiase awieyɛ ɛna otumi sɛ mmara bi a wɔhyɛ bia no Onyankopɔn otumi sɛ saa mmara no wɔyiri mu ti yɛn nneɛma bɛyɛ ɛnan yi nso a mmara no Onyankopɔn nsɛm Onyankopɔn mmara no yɛ ne dia
mmara no Onyankopɔn ne Onyankopɔn wɔ so tumi wɔnhyɛ mmara no ase Onyankopɔn ɛso kyɛ mmara no n'asɛm nyinaa Onyankopɔn no wɔnhyɛ aseɛ yɛn ne Onyankopɔn de saa asɛm na ma yɛn na ɛbɛyɛ mfom so bebree sɛ Awurade bɛka Awurade yɛ odwuma akyi na yɛn Onyankopɔn suafoɔ na Onyankopɔn ahyɛ mmara na mmara no afei deɛ wayiri mu na yɛn nso yɛnyiri mu ɛbɛyɛ mfom so sɛ Onyankopɔn bɛgo mmara no na yɛn mu ɛbɛyɛ mfom so sɛ Onyankopɔn ɔbɛtwa mmara no sɛ afei mayi mmara no koraa fi onya mmara bio na still no ankasa no yɛn nso yɛn sɛ Onyankopɔn nso ayi saa mmara no firi hɔ ɛna ɛbɛyɛ mfom so sɛ mmara no ɛda so yɛ adwuma na nipa nso ehu sɛ mmara no da so yɛ adwuma yɛn yɛ nneɛma bebree ni wɔn so sɛ Onyankopɔn ɛsesa ɛwɔ n'akwan ho Onyankopɔn ɛsesa ɛwɔ gyidie no ho Onyankopɔn ɛsesa ɛwɔ n'asɛm ho a na yɛn ne yɛn Nyankopɔn akyidifoɔ yɛn ne yɛn Nyankopɔn asuafoɔ no sɛ yɛn ansesa deɛ a saa mmara ne yɛte ne nyinaa na pem ne yɛn nkwagyeɛ nyinaa na si mebɔ Onyankopɔn ne di n'akyie Onyankopɔn asuafoɔ ne yɛn sɛ Onyankopɔn asuafoɔ ne yɛn deɛ a ɛneɛ na deɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn gyina a ne yɛn nso agyina sɛ Onyankopɔn ɛnante a ne yɛn nso yɛ nante na yɛn Nyankopɔn akyidifoɔ yɛn Nyankopɔn asuafoɔ na sɛ Onyankopɔn gyina na yɛn yɛ anyina na Nyankopɔn ɔmane na ɛkwan no ɔmane afa nifa na yɛn nso deɛ yɛkɔ bonkum deɛ a saa mmerɛ no na ɛnyɛ Onyankopɔn akyidifoɔ deɛ ɛpɛ sɛ yɛtwe adwene nyinaa si soɔ ne sɛ Awurade asɛm no a ɛyɛ Nyankopɔn mmara Awurade asɛm ɛyɛ Nyankopɔn mmara ɛyɛ n'asɛm wa ɛne sɛ yɛbu Nyankopɔn asɛm so deɛ a atemu da no ɛneɛ yɛne ankasa ɛne Awurade anim no yɛnya beebiaa deɛ hia me ne sɛ Onyankopɔn no a yɛka ne ho asɛm no wɔnhyɛ mmara si o wɔka Nyankopɔn asɛm no a maka sɛ Nyankopɔn sesa a ne yɛn nso yɛsesa ɛnkasa bi a daabi nnora Nyankopɔn ka saa ɛnnɛ wɔ se afei deɛ ma nipa ɛnwe nam biara biewu a wɔ se daabi Nyankopɔn ka sɛ tete no wɔmɛtumi awe nam biara nti nam so yɛwe nam nti Nyankopɔn ma akwa sɛ obiara bɛtumi aware ɔno ano busuani ɛdi nam so yɛn nso yɛware busuani ama na yɛyie daabi yɛnhwɛ mmerɛ a Nyankopɔn de kaa saa ɛne mmerɛ a wayɛ nsakraeɛ ɛna adeɛ baako nso a ɔsɛ di kan te aseɛ ne sɛ nipa bi ani ho kwaa sɛ ɔhyɛ mmara bi ɛma nipa na wɔhyɛ ne bɔ sɛ saa mmara a wɔbɛtumi de wakɔ heaven so nipa bi ayɛ mmara bi ama wo ɛna wahyɛ wo nkora saa mmara no a wayɛ ama wo no ɛbɛtumi de wakɔ nkwa mu de a wadaadaa wo wɔka Nyankopɔn asɛm a yɛdi kan te aseɛ sɛ Nyankopɔn nko ara na ɛyɛ mmarahyɛfoɔ deɛ asɛ Nyankopɔn nko ara na wɔtumi sɛ wɔhyɛ mmara ɔno nko ara na wɔtumi sɛ ɔsesa no fa hyɛ ɔmyɛmfa nso yɛ adwene mu na Nyankopɔn sesa saa ne mmara ne n'akwan a nkɔfoɔ bi a wɔn abrɛ so Nyankopɔn sesa saa mmara ne saa akwan no wɔn mu nifo Onyankopɔn anim wɔn mu nifo Onyankopɔn anim deɛ ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛte aseɛ ne sɛ Onyankopɔn ɛka asɛm bi a anaa Onyankopɔn ɛsesa n'akwan a ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden bebree sɛ yɛn nso yɛbɛhwɛ na afei yɛafa Nyankopɔn akwan no so yɛnka Nyankopɔn asɛm ɛwɔ James chapter 4 11 to 12 yɛnkenka kakraa bi ne yɛhwadeɛ sɛ wokenka James nwoma no a wɔse James chapter 4 11 to 12 anuanom mu ne di mo ho mo nsekuro deɛ obi onua ho nsekuro na obu ne nua atɛn no odi mmara no ho nsekuro na obu mmara no atɛn na sɛ ubu mmara no atɛn a na wɔnyɛ mmarayɔfoɔ ne mo yɛ ne temuafoɔ ɔbaako ne mmarahyɛfoɔ ne otemufoɔ ɔne deɛ obetumi agyeɛ na wasɛe na hwan ne wo a obu obi atɛn deɛ bɛsɛ yɛtwe adwene nyinaa so waa ne sɛ aha sɛ ɔse mmara no obiara ne wɔn kwan sɛ obu mmara no atɛn anaa obu mmara no atɛn deɛ yɛtwe adwene so ne sɛ
sɛ awurade asɛm deɛ onya ahyɛ ne mmara to na obi ka sɛ mmara wɔ die ɛyɛ mmarafo na Nyankopɔn ahyɛ the moment ya bɛka sɛ Nyankopɔn ahyɛ mmarafo no wobu mmara no atɛn Onyankopɔn ɛnhyɛ mmarafo biara da wɔ wiase Onyankopɔn wɔnhyɛ mmarafo biara da mmara bi Nyankopɔn bɛhyɛ biara no ɛyɛ mmara papa na Onyankopɔn mmara ɛyɛ kronkron Onyankopɔn mmara ɛho te ɛni obi a na wote Nyankopɔn nsɛm wɔ nyinaa no deɛ bɛsɛ yɛtwa mi so so oka Nyankopɔn asɛm no a yɛnkenka Nyame asɛm no ɛwɔ Romans chapter 7 12 ɛhwɛ de radio asɛm ɛka 7:12 ɔse enti mmara no ɛyɛ kronkron na mmara asɛm no ɛyɛ kronkron ɛne tene ɛne papa radio asɛm nie yɛhu sɛ Onyankopɔn ɛnhyɛ mmarafo da wɔ wiase ɛfiri agyanam abrɛ so a Awurade de mmara ɛne nsɛm ma nipa no mmara biara ni hɔ a Onyankopɔn ahyɛ a ɛyɛ mmarafo mmara biara ni hɔ a Onyankopɔn ahyɛ a ɛyɛ mmara bi a ho nteɛ ɛni Onyankopɔn mmara na ɔhyehyɛ no ɛyɛ mmara papa na ɛyɛ kronkron na ɛyɛ tene deɛ mmɛsɛ metwe mu anwene sisi wɔ ne sɛ yɛbɛkɔ Nyankopɔn atamuo adwa n'anim na Yakobu yɛ ho akonta akyerɛ Awurade na deɛ obi biara bɛyɛ na asase wɔ so biara no daakye biara no Awurade bɛbu sɛ yɛn ho asɛm na sɛ yɛkɔ Nyankopɔn kɔɔtoɔ na sɛ Onyankopɔn amini yɛkɔtena ase na sɛ Onyankopɔn afrɛ nipa nyinaa ɛba asase wɔ so a anaa ɛbɛ n'anim a obɛgyina n'anim asɛm so ɛna Onyankopɔn adi abu yɛ atɛn obɛgyina n'anim asɛm so ɛna Onyankopɔn adi ɛne nipa ati wiase nyinaa akasa na sɛ na saa mmere yɛ kɔ no sɛ na saa mmere Awurade asɛm a ɛɛba yi sɛ na yɛsi ɛte no na sɛ na yɛsi afa no atemmu da hɔ ɛɛtwɛn yɛn Awurade na ɛhyɛ mmara nti Onyankopɔn mmara a wahyɛ biara na Onyame asɛm biara waka biara no daakye biara no obɛgyina so abu atɛn daakye biara no nti mmea adwene bi sɛ deɛ yɛyɛ biara no yɛyɛ a daakye no ɛho asɛm mma yɛsua hu sɛ yɛwɔ buku bu Onyankopɔn nkyɛn a ɛyɛ nkwa nwoma atɛnefoɔ Onyankopɔn atwerɛ yɛ din wɔ saa nwoma no mu yɛwɔ abɔnefoɔ nso nwoma wɔ hɔ a bɔne bi a nipa bi ɛyɛ wɔ wiase biara so no bɔne bi a nipa ɛyɛ wɔ wiase biara no ɛkɔ saa nwoma no mu bɔne bi a nipa ɛyɛ biara no ini ka nte aseɛ sɛ ɛbɛkɔ saa nwoma no mu na ɛnɛ Awurade asɛm a yɛka nyinaa ne sɛ daakye biara no Awurade bɛbu nipa tɛn ɛwɔ yɛ abrabɔ ho ɛnkyɛ mede asɛm no ɛbɛ na wie mɛtoa so na mɛsrɛ bebree sɛ force banimfo mohwɛ na yɛno to nneɛma bi yie kakra mesrɛ bebree menka saa asɛm no da mesrɛ bebree ɛnɛ de yɛhu yɛni anyɛ ho de ɛbɛsɛ yɛ program no wodi force banimfo mesrɛ bebree sɛ mohwɛ na moto to nneɛma bi yie mede asɛm no bɛ na wie because ɛyɛ confuse kakra wɔ asɛm no bɛ na wie sɛ de nneɛma ɛsi kɔ no yɛni anyɛ yɛbɔ mpaeɛ Yesu agya